Wahi bebre ano poku are no ma wano asante kotoko no no so ni ebedi akwa aboabo ho etio ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto nananom ene ya ni breda ema nananom a ye won sonsom ya ekurem ni nyina ne se niema bi ekoso osumanman mu a ye ni enje ho ti epese ye fa nananom afidikasie so ema mansa nyina che ema nananom ewusuman so etibi ni nyina ne se mfie mpemienu ni aduonunum ana nananom a won sonsom ya atrankunwa a nanaba ahema eka ho etu nanabia na ote kunwa no so sabra na efre no obinda pa efre kunwa no so ena mani omo ho bi a na oye na nei fe 2017 kofa nkrofo ba krom ha so ba betu ska kokko nananom won sonsom ya ye se bempene sanse ska kokko de bempene wo be manim ha na cashew ne yedo yema sa galamsey sem ne gold sem no mesaya sase mani pa bone fo so mefa ye man mmoso ti nananom yese enam santi ye mpre masa adwumadie no maso nananom pam saafo na ode o mobile ne nyina onso gira o ka se kuro no ye ne dia sase ne dia nti ni ope ne obeye 2018 osande be bae nananom pambe 2019 osande be bae ma nananom pam saafo no 2020 osande be bae ma nananom yese ne o ye no no kwasem ni nam no kwan so sanse kuro no enya ne dia mpanimfo okuro num disempanimfo aka no onti ase a ene ne ho na se be ka kire no nananom frɛ no wa ahemfie ma obaye na 27th June 2020 bra be hia wa ahemfie no enam se akunwa no anto ono amu nye ono na akunwa no to no wofa a na efre no kofikuma opani kofikuma ne akunwa no bede ma no ma oka se akunwa no waage wasom na ono so ti kodivu amanim na nam se onti hanti obedane ama no wofase atrane nan so adi akunwa no nananom ti ase ema nana anase opani kofikuma no eye amamre na amane wo ho nyina na odi akunwa no ma ne wofase a ye frɛ no obinda pa no ma ne tena ne nan so edi akunwa no nti na akunwa no enye ono ane dia oye ketika na mom no wofa na ye principal chief na ono dia ketika ndi bra nananom frɛ ahemfie no mo frɛ no wofa no ebo no wofa no kwadu sɛ ne ekosudi ma no wofa no so ka sɛ no kwasem ni ne nananom eka no ogitum sɛ no kra ne mom onim ho hwe firi sɛ ono aba ha be hu ngrofo no wo fie ho ama na bisa no wofa se na sa ngrofo abe wo fie ha yi ba ma ne ha be ye de ma oka kire be no wofa no sɛ be ne be betu ska kokko no ma no wofa no ka kire ne sɛ na nye sa de we ne kurofo be mpene so abusua ne nyina asoro sɛ be mpene no no se hwane betumi akasa wo mpene menim dim kuro nim dim asase meye ma no wofa no ka no wa ahemfia sɛ ne wo ye no membe firi sɛ abusua no ne be nyina aka bom ma de wosi akunwa so sɛ hwɛ akire na sɛ wo ya ade na sɛ abusua no be bempe na kuro nso be bempene so a ade dia wonyae na wo koso sɛ no ane meye no de ne maka na no ane meye ti no wofa no sɛ ono de ba sa na ofiri akoko divoa akire oba wo hu ne ma bebre koso ba omo na amane nka bibia nche obi sa na onka sɛ papa bi ankyere no nti sɛ nananom wosomo bi de bo a beva mo no wofase na o ma ne tena ne nan so no ba sa nananom de somo no bo no wofase no somo num a bede bo no wanjima anyi ba akopekura no ma o hye sɛ 29 June dwoda obeba be yi ano nti nananom aben sorry nana dwanto ahene de nano tumbi esre sɛ ben sorry na dwoda ne memenda de enye ware ti enam sa nti nana ba kuma hene ka kire ne sɛ watwena sen watwena kunwa na sen sɛ dwoda duru no be yi na sɛ manu a na efata so odina kunwa ma na ode be ma no se mfata so obeje kunwa na afire no ho ma na hima aka se kai se wakantam nti dwoda no enam se ye sampa dwadi bebre be ko sampa nti anopa no nso ne fa ye be hia ahemfie ha
na sɛ yɛhyia na wamma deɛ a kae sɛ watu wo ho akonnwa so firi sɛ wosuae no woka sɛ mesua yi yareɛ bɛfrɛ me anɔpa o awia mu o nsuo mu o anadwo o sum mu o mɛba mama a meto na sɛ wahyɛ wo da sɛ dwoɔda wobɛba na sɛ dwoɔda no wamma a ɛne na waa ne watu wo ho akonnwa so na ɔde maate na nana ba kuma hene bisan sɛ deɛ bɛka wo pene so na ɔde mepene so na ɔde wo pene so na ɔde mepene so ne yɛde sɔreyɛ dwoɔda duru yɛ wamma bɛsoma a panyini baako ma no kɔ ne fie kɔfrɛ no ma ɔka kyerɛ sɛ ɔbɛba saa berɛ na abɔ no nkrono nanam trase ya ma no bɔ du baako kɔbɔ du mmienu wamma ma nana hema ɛfrɛ dɔm sɛ wato san sɛ wɔde nsuo agyina sɛ amansa nyinaa te ne sɛ n'adamfo ne Nana Summahene ɛnam saa nti Nana Summahene de no ho awurawura saa nsɛm no mu na menim na megidi akyerɛ me sɛ Nana Summahene onim amammerɛ da hɔ na ɔmmisa yɛ so na mefa afidie so ama Nana Summafoɔ ate na Nana Summahene ne mpanimfoɔ ate sɛ onim a bɛmfrɛ ne danim na bɛnkyerɛ no nsɔnsɔmmea ɛnyɛ Summahene asase nsɔnsɔmmea nyɛ Summahene asase di Summahene ntimi nsi hene wɔ nsɔnsɔmmea Summahene ntimi ntu hene wɔ nsɔnsɔmmea ɛfiri sɛ nananom ɛfiri akwantuo mu ɛba ha no bɛba no kuakuo nyɛ ne Summahene ne baeɛ yɛ ne nananom dɔmahene ne yɛ baeɛ yɛ nananom dɔmafoɔ ne baeɛ na kane na yɛwɔ hɔ no na yɛ nsom suma nti mepɛ sɛ obi sa na bɛkyerɛ no kane na nananom a yɛwɔ nsɔnsɔmmea ha na yɛkɔ Bonohene hɔ na ɛduru baabi ne Bonohene yɛ sɛ yɛdam kwane ware sɛ yɛka sɛ yɛkɔ no hɔ a asɛm to yɛ a yɛbɛkɔ hɔ akɔbɔ no amanneɛ no na ne ɛbɛsi asi na dɔmaa so a ɛyɛ deɛ no yɛndam kwane ware yɛka sɛ yɛkɔ dɔmaa asɛm to yɛ ha a yɛbɛkɔ dɔmaa no na biribi asi nti drɔbo bɛn yɛ ha drɔbo so yɛ aduanafoɔ drɔbo yɛ aduana na ɔno so bɛn yɛ nti sɛ ɛte saa deɛ a ɛne ɛyɛ nsom drɔbo na sɛ biribi to yɛ a yɛakɔbɔ drɔbo hene amanneɛ na ɛyɛ dena bakra no so nti nananom ɛkɔ drɔbo saa berɛ na drɔbo ahenguro ɛwɔ o drɔbo na ɛduru baabi no na nananom drɔbo ɛpɛ sɛ ɔde nananom nsɔnsɔmmeafoɔ ɛyɛ nkoa nanso ɛnde saa nti nananom nsɔnsɔmmeafoɔ yɛ sɛ neɛ drɔbofoɔ ɛyɛ no nyɛ adeɛ a bɛbɛtumi akɔ hɔ ɛne bɛ akɔdi kasobom bio nti nananom yɛ sɛ te saa deɛ a sisɛ dɔmaa so ne yɛ diem hɔ so ware nti sɛ yɛnkɔ drɔbo deɛ a nananom suma so bɛn yɛ ha yaa adeɛ nti a yɛnkɔ suma na sɛ biribi to yɛ a yɛabɔ nananom sumafoɔ amanneɛ na nananom sumafoɔ a bɛtwitwa agyeeɛ ɛno nti a yɛba suma ɛbɛbɔ ntɔne wɔ hɔ ma nananom ɛde aduanahene ɛma yɛ wɔ suma sɛ te saa deɛ yɛaba a yɛmmra mɛyɛ suma aduanahene saa berɛ na suma aduanahene ɛwɔ Gyangufa ɔna na ɔyɛ suma aduane sɛn sɛ bɛfire akwamu ɔba no bɛne sumafoɔ Gyangufafoɔ ne sumafoɔ no ne bɛbaeɛ bɛne sumafoɔ no nti hɔ ne aduanahene no wɔ na ɛbaa sɛ ɛkɔkaa ho no nananom yɛ sɛ saa deɛ nsɔnsɔmmea mɛyɛ suma aduanahene na Gyangufa ɛnyɛ aduanawa nti ɔmde Gyangufa yɛ aduanawa na ɔmde nsɔnsɔmmea yɛ aduana na deɛ yɛnim sɛ yɛ nyinaa firi baabi ne yɛaba abɛduru ha ne yɛ nyinaa aba abɛtena nti sɛ ahenguro no wɔ mo hɔ na yɛaba sɛ yɛba abɛtena mo nkyɛn na biribi to yɛ a yɛabɔ mo amanneɛ a sɛbe hwɛm so a na ɛno nkyerɛ sɛ fam yɛ akoa sika kɔkɔɔ nsɛm a yɛkɔ na ɛba nyinaa no yɛnim yie sɛ ɛnam neɛ yɛatete ne neɛ yɛho nti Nana Summahene nsa wɔm bi na damfo so ne ɔhene no a yɛtu no akonnwa so yɛ ɔben da paa no enti wafa kwan bebree so ma krataa korɔ ɔmode abrɛm sɛ kyena wukuo ma amasuma a ɔmu bɛdi asɛm no wɔbrɛ a mɛni hɔ ɔmu asi gyinaeɛ dada na ɔmu gyinaeɛ ɔmu asi nyinaa ne sɛ ɔmu de kwaku da paa a ɔyɛ ɔhen dada no ɔben da paa no ɔmu de no ba bɛsi nsɔnsɔmmea akonnwa so nananom
me magana ma nyina ate Summahene Sunsumia nka Summahene ho Sunsumia ebetra ha no nana broko hene ene kire Sunsumia da nnua se nana Summahene onima ontie na ontie ase Sunsumia nana broko hene ne Sunsumia fo kosere na asase ma o kire nananom da nnua se ne broni enam na dwadie nti adwadie na abrofo edi nti France abrofo ene Britain abrofo abeto hia na enu ngira se nana broko hene ha nya na asase bio afi bia oba be chia kokko e wo kurom ha adi kire se na asase ne afi bia oba be chia kokko wo kurom ha e di kire se na asase ne nananom sa aboa no nano ware a odidi asuo ho onva ntware asuo me ma Summahene hu se time eda e no ntam na sa aboa nano ware a odidi asuo ho onva ntware asuo enti ha eye ne de ontimi nse hene e won Sunsumia ha ontimi ntu hene e won Sunsumia ha nananom ne yeyo ya ma mere se ye besom nana ye kɔ hɔ a yesi ye hene ye ntutu ye nyina wi a ne de kɔ kyerɛ se nana ye hene a yesi nini ye ne si hene ma ye se